0262 940 743. Truth to Heaven Ministry, lifting up the truth to the world. Sorry, your partner is a man of Quaba. Nafe Yento Jumedi and Ezo. Papa Quaba. Mijusumina. Pacha down with Yabo Korea, Papa. I don't know my bunty. Young Yabi Bray. Jedobad Nasi. A brady Akasamuya Yamudia, only as of penny for no. Evarusha be brave. Amen. Yada a junior coupon CPU, say, and then so. What the enquire actually no abuse consume could see a mayan say. In some issue our radio so na enka unyamiasam na I discuss about the word of God. I didn't share free to ministry am I na yaba ajumadia trading hour of truth. Etifo nyina so ewadinshira enkamo echamu nyina bebre. Sorry ma so fast of mami for ewadinshira mo. Branch sawure bia wona wa manone ni gana hanyina. Ewadinshira mo bebre. Na mejidi se enen so ebade wo de opese woye nutama wa makwan se otie yenen so adom nti yenka bi ti nyina no se ma nkokro jaw yenya ekobekọ ewie to no na adom ayekesi amaye prince aka amekesi pa eda so ti asidi enkwaje hodwuma no yenya ye na mo ebeto aso na yaye abade ya adom last week or now your pastor and as your prophet entry so Richard entry so Emma on my revelation efa the barriers on our heavenly journey akwasi dia ibinya owo your heaven akwantium mesere se wa open heaven akọ wa bia se heaven so mesese ti asemi mayen sanse ehunuma dia wadede na dia epihu na mani ehunama ni yo ayehunuma di ehunama ni yo a esie kwa hunhuma fam enti discussion abaye no pomodiana na timayen ti yebesre na pastor Sari abompaye amayen bacho ye bompaye yedimafo ne abankase Yesu anwumre so yeda wasebio wo ye nokofo Nyankopon ano anwumre yi so aye wadom ene ohomobro ene wotumi na amayen so yasebie na wonam yesoso ede won kwaje sem ebeba wiase nyina yakase enmonyam ka wodini yesra wo se awrade wonsem a wode befa emu abai no da biara da no eso aba enema ne enchen so nema akra wa ye wode nyina no enema wasem ntaache wo mo amen na ji wo mo ma wahenie Jesus esanse wona ewiase nyina ya wodea na wo pentina yete wonti no wona wa ya wodea wa wiye bremu no ebade ma obi ya mfiri ntofom da sanse da no ka se de wajade ama no omo bi mfiri mu mfi enwumre yesra wo se wona wa ya wodea no ebade ma omo nte wonka Jesus no mo mfa o makoma o makra mo hunum ni padua nyina emfa mo amma wo awrade na se anche na wo hye aban mu a ye ne won nyina ba won chan abedi dan ne awe ye da wase sa waje wo made ama ho ewo Jesus Christ dinimu ana yesra wo mpaibo amen amen praise the Lord hallelujah amen man krene so ebade mfa ne su enyatade nshaw Yesu panko amen yesa echia etifo nyina bio yeda Nyankopon ase na sene de kan no sere wadu so hu yembo amen na ennenso de odi ahye ya no yentiminka adumti your pastor Richard Entry ewo ha your pastor Johnson Ade pastor Frimponso ewo ha pastor Moses Asare ewo ha pastor Samuel Buachi enso ewo ha elder Nimu ewo ha elder Rex ewo ha elder Asante George ewo ha elder Yima ana elder Chief Los miamika senso apostle Moses Degenu ametepe yada Nyankopon say amen so medical kano you be discuss about the barriers in our heavenly journey senior radenam divine revelation so na we na di kire pastor Richard Entry enti answer na ye be kono yanka Nyankopon asem or John 8:31 John 8:31 kan erade asem ewo asempa ne said Yohane atwere mai tinwotwe yemu aduasa baako asempa said Yohane twere mai tinwotwe
yimu aduasa baako yo ɛna yesu si yudafo a wagye ne die no sɛ motena masɛm a moyɛ masuafo ampa na mobehu nokore no na nokore no ayɛ modehye amen amen adia awade na madom so di braye no eye barriers a obonsam edisi Christopher kwan na de odisi Christopher kwan nyina ne se bible ekura ye nyame asem no obetimi agia fi yensam sanse Christo ni bia wa hoodin eye bible enti revelation is about how your bible a ebe free unsa na ama obonsam adi sunkonim enti enne yaba se ewade be na madom so ne discussion no ma bebre do yan nwinde na so kakrakra yes ankan Colossians 3:16 ipacheka Kolosifo ngomati miensa imudu nsia Kolosifo ngomati miensa imudu ensia Erade asem se Moma Kristo asem no ntina mumu bebre tio asem no entina yemu bebre enti Kristo ni a ope heaven akono asem no ene ye nantie asem no ene ya brabo asem no eye kasa sane wa meka nyina no afiyemu ene eba enti sa asem ni tumu a bibi foforo bibia entimi enfimu mma ebise etiwonu meka sei nimdia awade jama me aitimi mu no eno na mede kasa enti de wo mu no eno na onanti wo mu ena bible tiefu sei yama onyankopon asem no entina yemu bebre enti bible kan wasana se nyankopon asem kan wasem no ewade mpese yemu beti ewo nasem hu anase subafufu bi bededu yemu enye nasem ebusiafo enedi obituma kaso wo hu hia menim bible se bible no ehu asem anase etworo kronkron ho asem ewade asem no antina mu bebre a ebedi situation bi no bepa ewade obeto bible atwe na odi wo pe ayeden anante enum na ewade pese yenya discuss ni hu kwankra be bible hu hia ma yen ya somtwe na boa yen eyesi yesum kwa ndammu no atena yemu na amaya brabo ne yegide nyina na atim all bible no so amen praise the lord hallelujah yanka quotation chapter na fe yanko yen our meme side Revelation 22:19 Yohane edisem ti aduonomienu emu donkono Yohane edisem ti aduonomienu emu donkono na se oyiyi edi yenwuma yemu nsem bia okana sem se nyame asem mu se obi amfa ne nyina amobra na odi bi bobra na oyi bi frimu a onyankopon beyi ne chefa afri nkwadua ebeye wadwe se open heaven akọ na susu ewade beyi wodi ai uchefa afri nkwadua enti mesre na mato asofo ne akrisofo nyina afo obia timidi na adwen interpret the bible anyhow se na no ti ase no na o kira ase nyema enyakopochi wade ne wo introduce enyoma eye ebesore tia onyankopon onfa ho na onu ne ti ase a wo no na enu na wodi interpret the bible but asem a ewade kan ha no ehu se nyame asem ene edi som no amen nyame djuma edi onu akasa na asem ene eye enti o ka kire se obi biara onima obeyi asem no bi efimu no onu so ye beyi ni chefa efra hini no nkwadua okay efra to asoma me bio obeyi ni chefa efri nkwadua ne krokonkron a watwere ho nsem enwoma yemu no amen amen na to asukakra ade minu pacho mesesi Erade asem so biom ase ba kwa so yi frima ba ko so sei pacho enti mani nyina mre ma yen ene pacho mekafri imudu nwatwe ene dunkono no edi semtia de no mienu imudu nwatwe ne dunkono medi obi a wote nwoma yi mu edi yensem no danse se obi di bibi ka enoma yi hu a onyankopon de ohaw hodo a watwere wo enwoma yi mu no beka no ho na se oyi edi yenwoma yi mu nsem bia onyankopon beyi ne chefa firi enkwadua ne krokronkron a watwere ho nsem enwoma yi mu no mu awaro ya maboda na chese bible ekuta ya nyame asem twenko ekuta ya no enye se be ekuta ya nkwa wa hade ni yi a obonsa meja fi nsem na mesɛ wade sɛ mo aye na yankwantua ye tu heaven mu no wan kra bible emra wa ye bi afimu a ɛbɛwo wadwumi sɛ usum nyame akɔ heaven
na so ebekɔ wie no na wayi bi afim anaso wodi bia den aka ho obonsam je sɛ obonsam pɛsɛ ɔgye Bible free wisam a physically the Bible and free wisam but you handle the Bible wrongly you interpret the Bible wrongly obey no ma bebre a enye onyakopo kwan so na je sɛ wayi wa free Bible wayi Bible na yɛden afiri wisam no ebado ho yɛmɔbɔ yanko Pastor Richard Antwi onafi yɛnhwɛ ai sorry Pastor ma kwa ba wa muchaba sene siye de nyasem kitwa mo hwe mayina ade tutu have ministry ya bada hour of true jumadi so bibia be kama ka kuma toyem bibia yo okay e bada shawo bebre amen bada shawo papa no okay Pastor Richard ma kwa ba ye ja apostle ya da wadi asese nenso obajumadi so ne senya me adom last week we na mo so ma eche revelation be to me say the barriers in our heavenly journey na yanko eche bebre no odi mu no be se wo kire se eya kwantua na ekristofo tu na omafa de be se wo kan kakama ne hwade na di na kuta won na wosi so be me hwade yo apostle nyame shira pa na nyame shira tifo nyina nso say akwanto ayetu no ya ko heaven no nyame asem so sir ana Bible no so ne de ko okay untimi mfa bibia nka ho okay e ka twere konkron no nko aho sir na sedan kan ruade say ruade ma me hu ye no na enipa e ko nyina sha atare fita obia sha atare fita obia sha atare fita na obia so kuta Bible okay ya tese Bible so a eboa yen me yetimi etwa baby a ayese barrier okay ya ehon so demon a omugina ho a de omuhia firi nipa ho Bible no nko a de eno ne ade a Awurade ma me hu ya na yese ekoso a me hu se demon ya atro a mo ya homoni a mo hu odin yi eno ntino se uduru ha wo ya ho akra no atwa so ne ko okay obi atwa so ne ko okay eno ntino se ohuru se atro eba wa akwam na se atodi usunkunim dia no so do Bible no ato eno se wusu timi di atro sunkunim se ohuru se uguta Bible te eno ni akwansidi a ewo kwan no ma so bebre amen wale so papa ena mi shedan ha bebre se yefra kwantum ne nam ebre no ho nti minko Pastor Johnson ade Pastor mo kwa ba ya apostle echire ko de so adumo kwa ba na epese ehwe bibi se osi eye Christopher kwantu na obi a shattered fita satare fita ejama de efhe sasenti Kristo ni bia ojiwari dia o satani shana na ase ahotifo nko na ehye won anaso betima Yesu adi na ebi odi boni ye nsuso na ehye because ya urade de na diche na kese o mo amutu kwanyina no obi a shatare fita na satade no ena bese hu se eno edenya na se unya Yesu dia na se yewowa na waso shatare fita yo Ready show apostle. So. Ready asema okata rifita no de kan eye akrisofo magiwadi Yesu Kristo edi. Okay. Gwama Bible say odini moja na ahoro mutade amamata nti matade na be horo ayata rifita nti atarifita ne gina ho manya Kristo trene. Okay. Odi ahyewo. Okay. Nti sankofo ne ko nyina eye nkrofo a omapam afurade Yesu Kristo ayi wurade ne wakraje nkwa. Okay. Nti unya paimu efa Yesu pe no wasesa atade fina na ehye no. Okay. Na eye boni atade no na fi wabehye atade foforo aye ne suban. Okay. Nti wa yi satade dada ne nyina na fi ne suban na hye. Okay. Nti ho ne ye hyen na ye nante se Kristofo. Nti eye Kristofo akwantu mu. Kristofo akwantu. Wo atade bia hye nti Kristo ni bia shatare satade no. Kristo bia wa sacha wa fini mu asachira. Okay. Waji Kristo atum no. Unya sachira pe. Osata bu kape na ojitum se moja no enhoro bone pe obesa watade esanse basa wo yiwa fi sumu edo aba han ni mu na fi obehye watade na fi aka no ena wo se oye ho adwuma nyame sha bebe enti atade no eno na di tukwan no na se atade no ye trene ya ye di tukwan okay ena e dance nti se uhu fire service ni a uhu se fire service ni uhu police ni a nti Kristofo so de ma ye dance fi summa no
ene han man say ye wa sha atade fita wo boni mu atade no say ye ntoma go fi eye fi atade fi na hye ni pa atete te say bodani by Christo hu ye mo bona se begini dia Bible say ye na ka ye ni boni no wode ye boni maye na ya ba be ye train yakopot na ba be che ya be ye train wonu mu nti afi obeji Christo Yesu dia na opa kan obon na oji tu se moja no e horo boni a na wode na tade ye suban no na wode ahyew nti obi bi wa Yesu adi bia no sa tade no ehye no na mpacho misan ko ni sa tade no ehye wa wa ma hu se indicate se uye Christian wa Yesu Christo so onye Yesu ni dia satade no embehye entimi behye na satade no ehye wa hu asem ti sen hu asem ti sen se na se ehye no no ano na so na se hu asem bo ho wo se Christo bi se o atade ni hye wa sei na wo se wo dia atade na ntia na bibisa ho pa honam fam mpo no wo ye police ni a atade o hwesu yi ayesa akronfo nya wonu kwa kodi boni ya. That's right. Nti no atade bia ehye obi an ho ahyede wo se wo ye honam fam kwa atade ye fia na ye si nti wo koto atade white o hwese ho nyi fi nti wo hye na obi atache wo kra wo me ho nti sare ya atade no nso no esanse ye Kristo suban ye ode ahye nti no o hwese ye nso ya bra bɔ no ye ma ifi enkikam nti no ya bra bɔ afi ye bɔ nyina no ye bɔ no Kristo Yesu mu nti I think say Galatians 3:21 no so abɔ me ni Kristo asenu mu masia meti enya me bio nemo meti ase wo pacho me kan kakra Galatians 3:20 Galati from Timiansa imu aduno pacho 2:20 yeah 2:20 no imu aduno wabɔ me ni Kristo asenu na masia meti yi de enya me bio asia meti no se mu se wabɔ rade na wo so a kyerɛ ya de be 10 rules for holy living say me mawu na nti medo odi mini Kristo enkwa nta onyankopɔn nti menti ase ema me ho bio nti no ehun se se mawu a afi wo se asade e hyɛ me no wo se me didi kan no wo se me hu se enye me bibi pa bi na ma de hyɛ me ne mo ya adom bi na ba hyɛ me de ya ene wo se me hwesu yi sane ye Paul kan no se nye bra me wo muntam ko ne bra me ni muntam no mo mfa suo ni ahopopo enye mo kwagye hu adwuma no enwie nti atade na be hye no Kristo emudie no wayamaye yemu boni ana ka etumi enyi ye hu no Kristo abe yemudie no nti oyeye no atade na ba be hye nti akasa ye so hu adwuma no yeso ye beye nti na fi ye de adwene we etra se waboye ni Kristo asenu mu na ho se masia meti die enya me bio na Kristo no otiase wo Kristo na afi wa betra se wo mu na masia meti ne honam mu yi meti ne Nyankopɔn ba odome na ode ne ho ama me no ho gidi amen nti afi na o Kristo ni no adwe foforo ode nanti ni se de ye fa adwe foforo ye e fa sa kyerɛ ye ho nti ade kyim bia o se menya sa adwene se masia meti enya me oberima bi na ba be ye me sa nti ye ne mekura ensema be boa me na asem no eye nsuo esan semina atumi horo atade odi ahye nti no na wo se me de bo atade ne ho ban ivi kura ye kotu kakra hye ko ba no ha te no san de ahye kotu na de akose wardrobe mu se ne be ya ebeche amawo nti sa be pepe na atade no so a eye radio train no adwuma wo ho eye so de hye wa no wa wie bible cast one save forever save no nti sa yo mesan sa wa question sana makwa ada le chire mesan ba mu chire na akontinu yeso hu sabaji no hodi opie sa na adeti wapi yatade ntino wapi anase denya sanse nyame adum maji Yesu Kristo di atade fita be hyeme o mo sa wo pe de se kama wi na ope atade no ope anaso be den na I know you help yanko ye de radiase Kristo sum eye okun nti Paul kram ye ti asokun pa no wakon awie na je se ye okun esanse kane no ewade boye ema ne ho ema nani monya na yeyira ye kodi bonsansem na bonsan be ye master nti afi owura na kasa ye master papa ni yi ne ho adi ya ye san dwane ko ne che ye ne ya nti afi oni edi aprapere ye ho se mo me mama nko me sama ma be ye nko ade se de fero ye no that's right abra yesu afo free mezin pels enkrofo ye de ya nko no mukoi mo san ko chichi wo mra nti sa na Satan oye ohun se ye free ni nsa fe ye nsom ne bio ya owura wa mo ya de ye hun se ye kinkan se asem de mo ya de hye ye kinkan John 8:31 82 no nti no afi ohun se ye nya de hye bia ye nsom ne bio
afi ntumi fa ye nkoa ma ye ko badwaman bio ntumi fa ye nkoa ma ye nkoa ye de akopani bio nti ye ne ya nti ye ne ekwan bia be fa so na obesan atwe yen aba ne nchen nti ona kwa hodo bibre so nti enne ye ne ya no hu se aka opese ye fa ne suban na afi ye gya ne ho ne yakofa Kristo suban na afi ontumi yusu yen ema ye nkoa ema ne bio ye ne ya pa nti am se erade na apostle asomafo eka efficiency friends say we wrestle not against flesh and blood ye ne hunani moja enya ni ntini eye okon Satan present ka tembia obenya naka nyamema yesa ye hufi de se preku naka rade dware na se san ko ye hufi no ko nya ye naka ontoto ya no e rade anim naka rade mpoye naka onya ye no fa ye nko na awie to no one ye nyina akọ hu amane e wo ba bia ya shama no 212 ministry now tie kenyi Pastor Johnson ade ene wa chire mu mehu ti Kristo ni bia fa hye wagim se obawura de nchen a ebade sisi wo wie a oyi atade fie Yesu badada no afiri ho na fo de atade fita ahyew no abaye se Yesu Kristo no no wanante wo ne kronkoye mu enti sadi yo no obonsam ne bere wo ho enti Kristo ni awo afi ho ene kai wo se uji Yesu Kristo dia matrini atade enhyew because obonsam na ofini sem onyao enti edie mu hu se emra akonto no efi ase ekona na obonsam so yedai eyi ne ho adi oyi ne ho de edu ebe hu se oyi ne ho de na obabe yeye enti Kristo ni bia emma kwan emma utrini a ekutawo hu konkra ekutawo influencer because obi pe atade na yedai aje ebado we mabo amen yanko Pastor Akwasi Frimpong Pastor ja inya ne nam ya makwaba nya senkito warumoye amen enne edia ya discuss no Pastor Aboy mehu atade fita ti wo hwemu ade menu ena wo sampa fro atade no se ebe fu nchen koso de ade man no gu hu na wonya hwe asipa atade ne ede ehu akufi ena ade pa na ni abere pa ye Bible enno ena na ni brise Bible be fi sana ewade na madom so Pastor ka kire se die ni mu no ade pa obunsam eni abere ye se be ya Bible no afunsam. What is the Bible for we Christians at heaven? Apostle Radin Shirao. Awurade asem na awurade na modi for so ema ye hu se no ne the main objective ahomani a wo matwi ewo kwan so nyina no do mana wo preso meja fru nsem ye Bible no de ma ensunsuya ba agidifo ne onipa bia ntem ye Nyankopon asem a agidifo wo. That's right. Na Nyankopon asem nso a ye kan nya obi fufuru bia se Yesu Kristo na. Okay. Yesu Kristo na nti said John chapter 1 verse 1 ne kan no wasin fiti ase no na asem no wo ho na asem no Nyankopon no na asem no ye Nyankopon. Nti se ye kan Awurade asem wo edi sem ti donkono emudum yensa. Edi sem ti donkono emudum yensa. Revelation chapter 19 verse 13 or say na wo sha tade bia wo de abomujam na ne dindi Nyankopon asem. Okay. Revelation 19:13 na wo sha tade bia wo de abomujam na ne dindi Nyankopon asem. Ade ba kwa Satan onni eye se woni Awurade biem Nyankopon apam ne firi nanim koraa ena yende adom ntie na mse wo boye woni suban so ne seso nti no de ema ye se ono no ye nasem a eda so tie mu. Okay. A wo de ama Kristofo nasem no so ne wono amu nti se o Kristoni a owo Awurade asem no Yesu na na ti ne mu. That's right. Enti no de nti a ama nani abre nyina ne se opese ye na Awurade a ye wo no ni suban wo de atene mu ye wono ankasa ne mu eno be hwere yen. Okay. Se no hwere di a se no hwere me so Kristoni na hwere so Kristoni di a ye na so nye Kristofo biem. Enti Awurade asem ne gina ho ma Onyankopon na ankasa ye na Awurade ne agye nkwa Yesu Kristo na ankasa. Merci. A wotie mu enho ahyenso de eno wode ama yekuta ye nsem no. Okay. Enti eno so na onani abenti se onya agide a ye nka so ye ni ahoden bia biem. Sa ekwana no fa so de call edintro mu a wode koye Adam and Eve.
de okoye nya na ne bote nyina ne se de awurade de ama won no obepe na ne nsa aka nti no defe oba na ama oba na akobie no kwaka se onyankopon aka se na se wo ma hoodin a wo mede wo edi ntroma na se tentimi ntwimfo mu nyina so ye de awurade aka akire wo de asie no eno no wo ma hoodin nti oba ne nya bie so ka se onyankopon aka se ebie finfemi ye ni bia pe no nya wo mo ehɔ no nso fa akwa bia so gifro nse because say obi hu baabi a wo mmere obi hu baabi a wo hoɔden wa otwi fa kwan bia so na sɛ ne ho ne nia tikyɛn kakra obɛgya furu nsɛm enti na ne tie atie ne akodia wodi nye sɛ ɔpɛ sɛ oyi Yesu Kristo a yɛwɔ no firi mu. That's right. Sɛ Yesu firi mu dia a yɛte sɛ ɔno yɛbɛsɛ ɔno Yesu firi mu dia a yɛte sɛ onipa bia sɛ de Samson ka sɛ na sɛ Nyankopɔn ho firi mu so mɛyɛ te sɛ onipa bia enti onipa bia woni awurade asɛm no wɔte sɛ onipa bia wo wiase said awurade asɛm aka no in 1 Peter chapter 5 verse 8 wɔ sɛ na moni na hɔ monwa fi sɛ motamfo bonsam no nam sɛ gyata obobom ɔhwɛ de obenya na mene ɔna momfa gidie nyina opintin sine kwa fi sɛ munim sɛ amanehu no na wɔde atom nua no ma wo wiase so sɛ wo hu no enti sɛ obi ne Yesu Kristo a sɛ de sɛ tapɛ so ɔde ani bi otimi de yɛ no nanso ɛnam sɛ ɔntumi nye bibia ntino first na etwa sɛ onya eye kristoni ma hoɔden a mewɔ ɛne Nyankopɔn asɛm madom a mewɔ ɛne Nyankopɔn asɛm mani monyama a mewɔ ɛne Nyankopɔn asɛm mitumi a mewɔ ne Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ Yesu Kristo na ɔtimi mu ɛno nti na ɔfa kwa bia so sɛ ne first thing sɛ ɔbɛgye awurade asɛm so onya gye a ɛno ano sɛ wɔyi Yesu Kristo afiri mi mu. That's right. ɛno nti na mɛne ni abrɛ so afɔ nsɛm a yɛka no ɛmoduru nyame asɛm a ɔbonsam pɛ sɛ ɔgye firi yɛnsɛm adeɛ mmienu na adadi wɔ adie mu ɔbonsam ni abrɛ yɛtadeɛ ɛhyɛ yɛn yɛtiri ne atadeɛ ɛhyɛ yɛn a ɛyɛ Nyankopɔn suban na suban no kora no yɛsa nya firi Bible kora no mu enti suban na wɔde Bible no kora no mu enti ɔbɔ no boa sɛ Bible na ɛkuta Kristofoɔ no ɛnoa atirifoɔ no noa na ɔpɛ sɛ ɔgye ɛwade ho Kristofoɔ mɔbɔ na asɛm a yɛkɛn no ɛmfa suahu bi mmerɛ yɛn ɛnɛ deɛ yɛnkɔ suban no so heya na yɛbɛ bubu hu kakra na wati edie na say from the beginning so what you say from the beginning you see how valuable this revelation is na ama wani ayeden adaho ebade setrifo ne wade hira asofo wade kankasa yakona se bibi ba adwuna pese okanso ebe ma oka yenko pastor asaro ai jimaki no mama na fe yenko yene yama kwaba mani mmel kakra na wa wo ben no wo ben that's right yeah eja na asema pastors ake ama madwa kwesi se ade biara eso hu mafam bia no ededo hu na mu enokre senia yesika ye konkre your bible mu abo ye itwere konkre no mu na chokokore ya ho odin se ne pastor se chichi mu no bisimi bisa se enebre mu a Christopher bible kuta omubuana asomafo ye enemle ma Christopher no na kanza dodo na emu omumu bible so esan se obi bu bible a anase wonyame asɛm a ɔkasa atumi di akire ana nsankyerɛne so si efisɛ ɔkasa firi bible no ɔkasa firi bible no mu enti da no wɔ asomafo nyuma no ti miensa yimunsia no enam sɛ na twerɛsɛm no ekura Petro no na ɔmonam kɔto bubuani no ɔka kyerɛ no sɛ yɛde sika no dwetɛdeɛ yɛni bi nanso deɛ ɛwɔ no yɛde mo ɛwɔ na sɛ de Yesu Kristo din mu mehyɛ sɛ sɔle ne nante na asɛm no kura wɔ mu nti ampa sɛ bubuani no wɔsɔre nante ɛnɛ obi bɔ mpa ya miahina Bible no sɛ no deɛ kura no ba sɛ yɛka sɛ Bible kura obi a okura Bible na wodi mu asɛm sɛ de awurade na mosɔnfa so wa wo ka no okura nyame asɛm no de asɛm no ɔde yɛ mu atuma sɛ de awurade da na dia wa asɔre a wɔde ne nan abobɔ hɔ a na enipa bi tietie mu no ade ne bi man timatietie sɛ obi a wɔ asɔre obi akura Bible ekura trust but wɔn de asɛm no yɛ atuma no musa kituwa bi Bible de kura no Bible ni kura no nanso osomafo
wantim nti bible no onte bible na bible so ntini mu enti nei no wana nyankopɔn asɛm krom no yɛ nipa kutuwa bi ana adeɛ ɛwɔ wiase no sɛ adeɛ bi a yɛde majority no na kari wiase no dodoɔ na ekura no enti no sɛdeɛ awurade na so kana dodoɔ na nkura nyame asɛm wɔgya nyame asɛm no toɔ ana ɔnante wɔ wahoɔden mu ɔnante wɔ sɛdeɛ ɔpɛ mu enti da no sɛ Galatians chapter 3 hɔ no verse 26 no ɔkenkan wɔ sɛ na mo nyinaa nam gyidie so yɛ onyankopɔn ma kristo yesu mu verse 27 ɛfiri sɛ mo mu dodoɔ na wabɔ mo mu dodoɔ na asu kristo yesu mu a mohyɛ kristo enti dodoɔ na nhyɛ yesu sɛdeɛ awurade nam adikanfo nso aka no sɛ obi so nhyɛ kristo yesu a twerɛsɛm no wagya ato hɔ ɛsiane sɛ wɔno mu na yɛnante enti sɛ kristo no deɛ wohyɛ no a that means twerɛsɛm no kura wo ana nnɛ sɛ obiara so mpɛ sɛ ɔhyɛ kristofoɔ dodoɔ naa mpɛ sɛ wɔn de kristo yesu ɛbɛnante enti ama nnɛ no yɛnhunu onyankopɔn tumi kyerɛ sɛ bible no twerɛsɛm yɛmu bio ɛnɛ nipa naa de n'adwene n'atenka ɛne ne pɛ ana ɔde esum awura na bible no wɔ hɔ ɛnyɛ bible no da hɔ ɔsomafo bible no da hɔ ekura no onim mu asɛm biara obo okura wɔ da ɛda ne mpɛ tifi nso ɔmfa nyɛ hwee enti dodo na gyae twerɛsɛm na to hɔ a wɔnante wɔ mu hunu mu no wɔn nte aseɛ mu ɛno nti na ama wiase adu mbɔmpɔso ɛte sɛ no by tetebere mu no wɔn a na wɔn bible no som wɔn bo na ɛsɔ wɔn ani no na nsɛnkyerɛnne ahodoɔ si wɔ wiase even mpo ekɔ nhyiamu a na wotumi sɛ dodoɔ na obu ɔnom a saa tam no worship ɔsɔdeɛ no wotumi sɛ obu a wɔte hulim obu a ɔyɛ ne frɛ ne wɔba yɛ yɛsua yɛ ho bi ɛnam sɛ na asɛm no kura mpanyimfoɔ no te asɔfoɔ no mu no nti no worship no anaasɛ praises ne mu no onyame asɛm no ba na mu no ɔbɛn sɛ ɔte hwɛ mu ahuri satan wɔ asɔre da yɛfiri mu wɔfe so meama n'ani na wasɔle adenti asɛm no ɛwɔ wɔn mo hɔ no nyinaa dodoɔ na mu enti onyankopɔn present no wɔ hɔ onyankopɔn nimpa no ne tumi ne n'ahoɔden no wokasa kakra biara na ɔyɛ adwuma ti abusuafoɔ yɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔtie no waa wohu sɛ wagya wɔ nyame asɛm no ato hɔ a san kɔfa bio na ne saa yɛ mu no nkonimdeɛ bɛyɛ wo dea amen ɛware hyɛ bebree amen ɛware mu ayɛ kristofoɔ a yɛahoɔden ɛyɛ bible na yɛtiri ni ɛyɛ bible nso yɛgya bible ato hɔ na nso yɛtu kware sɛ yɛkɔ heaven forgetting sɛ ɔbɔnsɛm bi ati kwama twɛ yɛn enti wɔawe de ada no akristo bebree ahwɛ ase o wɔkɔ heaven so ahwɛ ase wɔnim because atwerɛ sɛm no afiri ne saa yɛbɛduru hɔ yɛnkɔ pastor Boakye woso gye tom sɛ akristofo mu bible akuta yɛn bebree naa Apostle Radin Shapa. Ujitum sir. That's the first. Ujitum. Okay. Question pa eba ni say. Awo Christopher ne o hwe ye kronkron ya brabo a. E chese Bible no ye buana. Yo. Radin Shapa tie for pa. Amen. The question ni say kronkron ye asemu apostle bu say no, you nye free Bible no. That's right. Sɛ obi betimi ekuta kronkron yi mu a gye sɛ bible no a ekuta no emu asɛm no ɛwɔ ni mu. That's right. Yɛdi kan ho sɛ bible no nipa bebree ne ekuta na ebinom kura omiem obi so kura hɔ a obiem but ɔkan ne kɛkɛ sɛ deɛ ɔkan graphic bia ana obi so no ɛyɛ ne fɛ sɛ bible yɛ de ekuta no ɛna ebinom nso kura no Bible no on person obe crampo cry be cry on cra ebisa adano biara wo sam kakra me hu ye a me dwen ho enya nwanwasa so aka ho asem waso demo hanom e discussion mu say Bible no ye mu Bible ni bi ko pem say obi gina bonte a wo preach a phone ekuta no dey ready phone as evangelist a o preach wa bonten
na de okenka Bible na ma no okuta phone say eso na wo hwe e na okan Bible no amani pa na de preach de menimu ni say radio asem onam Hebrew so kan no Hebrew chapter 4 verse number 12 ensemfo bi wa say ya yen se ne so pa se metimi obokonkon ya braba sansem bo nkuta me a mentimi se onyankopon no ne konkon amen ana onam ne ho moboso ana wo kire se do onyankopon tie ne yetimi anante wo no Awurade mu ye konkon ya brabo no Hebrews chapter 4 verse number 12 no o se na onyankopon asem wonkwa yedi kan e wonkwa ti se nyame asem ni a But so can Hebrews chapter 4 verse number 12 yanko. ye because onyankopon asem e wonkwa se asem no ni a konkon ya brabo mentimi mo ntinkwa je na di kan ye dey abom ana de doso mi no say na ahoden so ye dey ewom asem no wonkwa ana ahoden so wom ti se mekuta asem no eno na ma metimi anya ahoden se wiase ya bonsam ade afei menya ahoden de di wiase ne so nkonim amen ana de toso wo say tumi ye dey tumi wom ana say ano sai enam tumi ne wom no Christopher tumi ne kan wasem sa no. tumi Christopher tumi sanso nyankopon na ngasa no okuta tumi a odi wiase so odi ade nyina ya ne dia ti se na sem no wonu a ade ba ko menim so ne se onyankopon no de entia ma no koso ye nyame a still bonsam ye da ontimi nyankopon no ne kronkron ye yes na me kronkron ye ntia bonsam timi ye de eni ne so no ono ne ho den kronkron ye ntia na o tumi kronkron ye ntia bonsam timi nya enim kronkron ye ntia na asam no saye enkrantie ne fanu no enkrantie ne fanu enkrantie ya de ejina wa ya de diakon sa ndi so nyango asam ya enkrantie de a ekuta me a metimi akon de adinku ne mabone fo ntimi nyina manim de biara da amen enti kunkun ye aya ewo onyankopon asem mu no enei eni e Kristofo mu esan se nyankopon asem no omo agya to ho no mo na se me gya nyame asem to ho no mo a kunkun ye ne fa na me kwakofa no kunkun ye eni wiase kunkun ye eni obi biara mu se onyankopon na ye dey oya kronkron se na ene ensem bia na ye ka ho asem na Awurade ma ye hu se ono Awurade nyankopon no ofre nipa bi firi abonten se ode omo ye ono ane dia ode omo ye ono ane man ode omo ye asofo ani ahene no waye won kronkron to ka kire wo mo se mo aba me nchen me ye kronkron ntimo so mo nya dai mo nya kronkron so obi antimi nya kronkron a no kwasem ne se enya do hu nyankopon na sam no so nya dai entinimu Everybody mo aye pa. Abusiafo akronkron ya ahwiase ni nyina ne se ye mu Bible akuta ye. Konkron ya ahwiase ne je se ye Christopher we are allowing the devil to defeat us for not respecting or regarding the Bible, the word of God, the scriptures. Sasa mkriya mpesa pasa Joyce boy. Elders no me na bi hu de be kai. Asem boy chire do. Pastor, konkron ya ahwiase. Nso Bible kutaye obo some target our target say obeji Bible no obeji trokonkron no efe Christopher nchen no I think it's working in the side of what holiness boy kakra no kre papa se ne na ashase na woka no physically hu se waje Bible na fi wonsem physically but obemo compromise obemo abro gidi ase okay ade bia eye tresema ka wo se tetefo no eso mu anka wasa na yeto aso no we ka cho se enanim die no nti entesa Bible no kra no so panyin bia so ye pope o say Bible adi 2000 years no enye e penso ma enko nti wo so mutumi twere Bible no foforo na ene mre no we ye demonic expression wonsema ji Bible na fina da o se woni bi mpo description na fina enti no tresema o sa no sene na pastor kan eye asema mu odu na se the moment a wodi asem no ye adwuma no na asem no eye nam na asem no eye nti abra waka yakode no wase nti yemfa asempa no ho da so ehye ye nan that's right me nya sure so bia ekoba bia eho ye nkase mo be woro ni pabo ko be hempa bo no nti se Satan so oyo dadafo se obemo wa ye the counterfeit ayese o ka asempa na ayese wugina ho ayese o ka asempa na nso na efa bi no odada nipa nti Mr. Titus na Radinam ne so ka asem Titus 2:11
Tito timienu emu du baako Tito timienu emu du baako na Nyankopɔn adom ede nkwagye ba ma nipa nyina na ye ne ho ye ne yen sɛ ya pamusu bɔ ne wiase akɔno a yɛmfa adwene mu tie ne tene ne onyamsom pantena wiase bre yi mu nti ya pa wiase nti no wiase musubɔ ne sɛ de ne ya wiase na gye atum asɔre ne mu sɛ oba ka wano a ɛnyɛ hwee ya kyɛ ya gum mekai ediye bako bi a ewade na Pastor Richard a Bible no bi mo si ti ase. That's right. Na bi mo so tete 2 pages ni bi efrim sɛ na be city omo emprempren amomotumi akama asafo no afili comfortable we wiase nti sana against konkroye ne oka konkroye ho asem kra bi say eye chechire foforo bi na ode ba mewa Yakobɔ suban a ode bo nipa a ho sanka ye o se monya kronkron fi say me ye kronkron nti eye Yakobɔ ade a o hwese o Kristo ni bi ya no abena nti kronkron ye o kasam kronkron ye o yahosiesie mu kronkron ye o abrabɔ mu kronkron ye o ye ni yie mu no adwene mu bade hwese ya fa nyina mu no ni suban beda di wo ye mu a ka say we asesudifo ne ba ma me de ne hwe enimi ho ene kamya ye say ensori pinu a ena no ya maka Elijah asem ka say Yakobɔ difo nyina asa kamenko ba ne rade person hu say o krofo bi wo so mo so gire mu ema no enti no sorry bre wo ho na omo se ho konkro ye na so bi mu so agia tum se omo so begina pintin amerade no makuta tete senimu a ye tetifo ensem rade ma na asafo no gina ye na pastor ka oja na ombo mpa ye na tetifo oja ne ye adwuma no konkro ye no mu gina mu ntia. That's right. Enti mo firi oja no a oja na nti ene na oba bi dia dance os no akwa asori aso hu asori bi ti se de waba mu ipe ene wo chese eye ni nwanwa ni nyina ne se Ewurade asem a waka ode matetifo no yeso eye krado se ye benanti wo saa kwan so nti e ba sa mo Yakobɔ tumi eye present abribi e be friend tumi bia no eye adwuma e wo yentem nti no ene die modern church no mega church no omo si Yakobɔ kronkron ye nti ase eye hwe no aba besem se e kan ye numa ne ho nti ye nko ho bebre na eno na si e ma kronkron ye ho ayi ko ba asem e wa asafo ne mu pa Eware nhyira no nyokese abusuafo nsema ye kan ayayro ho bibiri say Kristofuo ya share atare fita ya wo echo kronkron na so yetumi ahweye ya numu nsam enkuta weti bio obunsam awura sori no mu ni sada yeso meanwhile the Bible is present. The Bible is there, a big crowd so that puppet so yet Satan is there. Enya Rahusam. Bible to naso dressing from Jezebel, from the pit of hell. I was already them. Enya Raho. Neja say edia radija man we brim say obonsa me gi Bible na free ni pansam. Enya nukre. Pastor Boame Sanama call elders no so ho. Nyamiasem in the part of how we should depend on the Bible and the scriptures, the word to live. They make him just say, "Oh, bravo, cry free neighbor." Send ye di ho to. Radiasem so titifo no. What to radiasem so. And then no adwuma sa. Do we depend on the Bible nowadays? Because yeah, kasafo say Bible e free Christopher sir. Titina na Bible kuta wo no. Adi nyina mu ode wo tu Nyankopɔn so na asem so. Se ahaw no wo mu. So wo mu onim nyamyasem se na kanti no. Won sheki. Dabi. Ene nyamyasem ne di hutu so anase wa adi foforo bi a Christopher hutu so because and I don't see say most of Christians depend on the Bible anymore. Yeah, no correct. Boy, you should call obonsam eji Bible na free say me that way. Yanko. Awade moye. Amen. Na de ematetefo no eda nso free nefo no ho se ade bia se de wosi bu no eno na ema ne sombo ma wo. That's right. Nti Yesu ka kasa o John chapter 12 verse 48 no se die omume na onyeme nsem no. Nti ansa na Awurade asem be adwuma ma no one o se wudi ka bu Awurade. That's right. Se mi bu Awurade de waka bia me de ni die ni sa obu na be ma no be kominim se ono a se omampani ka se obi ana no nsia onante mbo fi se da no nsia
nemu no one enum se nanum asem na apia benti no se wonya da no nsia pe eje se ni die ne de ama no se omampani se mena no nsia enti se ni die ne se manfa ma awurade a ebe ye din se na se because awurade asem wo nkwa ahode wo mu no e wo nkwa ma wo na wobu sir ahode wo ma wo na wobu esanso ye tumi ma wo na wobu no do wo to so enti do de no do bu awurade asem do bu yesu no de no to na asem ena menya nkopon asem so tumi de man ena tetefo ni nim ade tetefo ni nim se tetefo no obi oba awurade nche bia woto do wo bia tugu obehunu se nyankopon ne na de nyina wo fa bi fufuro bi anka ho awurade ne na de nyina ofiri ni mu nyina de ne ho ma awurade nanso yenye brace me linke adi ye ba ko awurade ma pastor Richard abehye we sem adi ye ba ko de ma na awurade ayesa akokora nipa sum na to atwene na wo kase ne nipa hu ne se wanyini sana na say no you are very modern world with modern Christian life but ye hu se ye nyankopon no ayesom no ye titi nyankopon sir nti wona wo hu ne ti saa kwan no so no won so na woda ne tumi di kire wo mu ne mo menne no yeyi awurade suro ankasa ewo ne mu na firi wodi wiase esesa saa ne ma no ese ye bu wiase nti ye di wiase ne mom ena ekari awurade asem ena ma awurade asem tumi ntimi nya dwuma man nyankopon asem ye mfa bibia ntoto enti de odi bibi tutu nyankopon asem ho no awurade nso de wakana na asem se memeni obi anse enti abro obi di bibi batutu nyankopon asem pe no e kire se o limiti nyankopon na obi o limiti nyankopon so be wu ni tumi ena matetefo ne dan so no awurade asem e da ho na wo kan enipa awurade adom nti enyinso ma bosome nkono te se ye tie na hwe niam awurade honhom na wo musu ye enam se ro sidi wo wotu awurade so na hwe ne de a ebeka tete nyankopon ne nko ene ne de ne nko enso nya ono a nanso ne nipa mu awurade nti no ema ne tumi ntimi nnadi saa asem na awurade na so kan ne no nipa mu awurade ye mu awurade ye bu awurade anka de awurade aka ne nkenka se nipa no kura na awurade honhom fa so ka se wonim do pese wo kire miwa awurade asem aka ne 1 Peter chapter 1 verse 21 wose na di sem bia mfa nipa peso a mapen na nyankopon nipa kronkron se de onkonkron do onko no saa no kasae nti asem e wo bible mu bia no ye awurade honhom ena twerɔye nti se minya bie mu no na mekasa kasa we se pe kire se mato awurade asem no mu ahodi nyina to atwene enti so nipa mu awurade eno na ma kristo sum tumi no ene ye hunu no ene nipa bɔ mpaye pa but ene so na ye hu awurade tumi sir in fa hu to awurade asem so ye mfa hu to awurade asem so eno nti ama awurade nsusu ntimi enna ne tumi de awurade person kwa wo ye wo nipa mu no enya bi nia na ye hu ne kitinkete no da bi de awurade person wo ye no enya bi ne hu ne nsusu no yamfa hu to na asem so nyanyinu ni nyamfa bibia si yamfa bibia mfrafra na anke be wonu tumi pa bete na ye di wiase afrafra awurade dodo ayro ene ayro obeti esi sofo bia pie no bia no akoto sofo no so ene bi de ye ma yoro kra no ye ka obeka se bia o ha adwia na se wo ka se bi tete eye den se nipa di ni din betu na sore se we asore anase ni din boko be better hu se asimesi asore what be that ebia asem community ase asimesi asore ni asimesi asore titi unya bi da enti wo hwe titi asore na obati Methodist yes Pentecost obati Anglican obati CAC obati Pentecost obati Assemblies of God obati dey Baptist oh na nesu dey hu asimesi asore asimesi asore asimesi asore imposo wo edin kura na leader no dialo ni di kura no ejidi na sene asore ni din me kwa asimesi we asore ni nipa na why so also jet to mu say yemfa ni di embata asore no what are you doing you are fake God already but I don't know yes sasim awia Christopher even old church afia we ni din embata asore na je say people will depend on you but not the word of God not the power of God sadi mi ma Christopher tina asofa ti say sadi no uye business of heaven akwa what feel dada
udina ode bata so ne ho anadem ko munti ma se titifo no musuro sa de ne se on ne ti aso ne ko na woyi ne ho afirim and what ma wurade agya asore no nti no apa nyoma ne din e be firi ho ne wurade de ne here but ne o tse de nkura wo se ne di we di abata ho you see it's one of these things we don't depend on the Quran so da soro na ne yere da form no mo sansere somebody crowd yen koso ne kura somebody na dia they say they afida da ne pese Christopher hu say especially holiness church ne other church hu say se okobia sorry okasori bi na sofu bi dim batade no ho dwere yie bonyame mpaye na Christopher on fe hu tu other asem so o mo mpaye mpo because asem no wo mu na wo de mpaye ko na me bibisa sofu ba ko bi nti de menko general Jena ma kwa ba. Yeah, apostle. E wade mo ayen Papa. Bibia Christus ma ko dri. Jena ba friend say atro konkre kuta yen nyame asem yi. Obo san person gifi yensam. Waji bibiri bat bibiri su nim. In our speech and I'm going to General Kakra. General is more Kakra. As I walk from the door, I was also be able to buy three. And I was a very sharp baby. She shall back come up. And canning. So we share Unia Christiania. A passage as a car, okay, by a friend say, or time for the Bible in Africa for some. I was in a brain. A binary came. And Karen only knew the Usia Christian beer. Usia no so a Christian. I didn't hear. Okasaba kuminu wakutu wet. Nyamia some say. On funny pim ene yemusa. Apostle Radinchao. Ya da tifo nyina so ase. Se onhwe no nti ne so yi. Se Radi asem ne ade e bai no. Ni nyina ye nkwaje ho adwuma nti. Na se Radi ebetumi awowa ne ma. Na obonefo ni wi adabi ada. Na mpo ni tumi a ode amaye no. Wontimi nyi mfiri yensem. De kwase me se ene entesa. Oh. Se mpo ubehia unua bi ubehia odofo bi wo Kristo Yesu mu na mpo ne di nkomo wa futu kwan so mpo osofo krompo betu fo futu kwan so no na se bi wa odi nyansa ana nipa nyansa na kasa etufo na se nim disem ka sa na etie ontimi nyina Awurade asem no so kasa be Bible say ana say na krompo na yehwe yenya nhweso e wo chironim Job die ti say enti me so me de to mabrabo ho a say na me so I say abrabo no ye ana say say me so me bo mabrabo ni nyina ne say ehu pa say na Awurade nam odifo so Awurade da na die no bronsema ni abre wo Bible no so pa so nyame asem so obeje free Christopher nsem e we the Bible ma ti say Awurade akọ na asem a chen ni din enti baby bia Awurade akoro na asem so timu na asem no mu se ne yekenkan Colossians chapter 3 verse 16 say ma Awurade asem entrem mu bebre na no na ye nkwa enti se Awurade asem timu na se Kristo apeja acheade nyina wo mu a so we do obo samso kunu sa nton so makwa enti anu ntina ono so ekutia ana fe so man hu se Bible no so akoye se ye manual ye compass enti so obi a o kan wiemu hyan airplane na okoba bia compass ne we no ono hwe so edi kofi enti so onya wi a Bible no gifi nsam dia na so wayira ofu kwan sa na so obedi na chi enti we nyina na mabon nsam ni abrisa obe gi Bible no ana Nyankopon asem afiri nchen onya gi dia ye nipa hu bia ke ni ehwe so say Bible no so ne atare no yata ifitare na eko o Awurade asma atare fitare show enti Bible no say na Roman yanka Revelation chapter 19 verse 8 no Revelation 19:18 say na Awurade enam pastor mo so adofo so ka say ye trene say atare konkron atare fitare no ye kan Revelation 19 verse 8 abacho wase adisam womano ti dunkron yimu watwe na ode nyirapa a ehwo fita ehwo tie ma no se omfira na nyirapa no ne ahote fotene amen amen hallelujah amen enti ne no se na apostle bisa no ye hu ne sa if we say nipa ensua Bible ni biem osua Bible na Awurade be asem betra ni aya nyirapa adura no na Kristo honhom so abutu no so atimama asem no adanemu ya doremu ya we nkwa ono so betim dia ma afoforo enti ono oni nkwa if the asem no kurampo entinimu na watimi de nkwa ne bi so amo bi foforo enti sa na tie e ba do mabo amen
na brand bi besra ye o ya nyumti ni kese bi pa obale mbisa simpacho o bible why afo hwe mbisa no apagya ne fom se na wo hona pasa na wo anana woni ho o na mini why Sunday dia no ho Sunday dia no ho nam si de no wo de kire me no ono si from su mbisa fom mbisa bible au ye wo krisusum emiya atrebe na makoma hamme say why things are moving down efuma ne no maiko you ma fuma na eko enne we so fufimi anonte oya beji place anka twede aba be funku aba nti nipa do wura hihye no manum sa che se bible kura de dabi o sanso no kokoko unhu so bi kwakuta bible kono wako kampo obi betima be hyem kom sa sofu wo hyem kom sa no even one bible verse eninimu minia I am a Jew time ye kasafa obusa person ji bible no fiyansam anase unyamia se ka bible ye kanya miasem na anya book no mu asem no ne the scriptures na ye kama asem no pastor ekasano si Christopher Bompa pass say do you think say empire Christopher be bring boni nenu ejina nyamia asem so ana Apostle Radinshira amen empire boy Christopher bono bebre ye bompa no nemom ye mfa nyame asem no enyina so sanse erade asem ama yehu ewo John 14:12 no ose no kre mesem se de ojimi die no enyuma ameye no obeye. That's right. Enti se ye ji Yesu dia enyuma Yesu ye no esuafo no ba Peter no ye enti ene no esanse Kristo no yemfa Kristo no ye kwasore de nenso yemfa Kristo anamo no so yemfa Kristo dwumadie enante yemfa moyebra kyerose no sɛ de asɔfo na dika aka no Bible no kutaye nanso ye ni gidie wɔ Bible no nti fa Bible no nya hwe yemfa Bible no nya dwuma esanse sɛ Bible no de Yesu ye nyina wɔ Bible no ɛna de asuafo no bɛyɛ no so wɔ Bible no enti si ye de kyerosɛm no yɛ dwuma a ɛkyerɛ sɛ ye betumi enya hoɔden ɛde anante ɛde adi ɔbonsam no so enso esanse yemfa kyerosɛm no enya dwuma nti no ama asɔre no de yɛkɔ de ye bɔ mpae no de nanso tumi bi anya dai enim enti ye hwɛ Awurade asɛm wɔ Ezra chapter 7 ho a Ezra 7 Osina Ezra esiesie no ho ehwɛ mmra nwoma no na wɔde akyerɛkyerɛ esan sɛ osiesie no wɔgye nyame asɛm no ɔno ankasa di ka agye asɛm no to ohun ho sɛ nyame asɛm ɛno na tumi wɔ mu enti sɛ ɔno ɛde nyame asɛm no bɛkyerɛkyerɛ obi a ɛsɛ sɛ ɔno ankasa hunu sɛ asɛm no wagye atom na wɔde asɛm no yɛ den ɛyɛ adwuma ɛso ne asɔfoɔ no bebree sɛ de yɛka no yɛkɔtena nyame efie ɛdɔm begu hɔ nanso yɛmfa nyame asɛm na tumi wɔ mu no nyɛ den ɛma wɔn ebia bɛgye wɔyɛ bɛgye kosua kɔkɔɔ bɛgye abura mu nsuo enipa de asɔfoɔ na meyɛ de yɛwerɛ ahyɛ ewiase mu nneɛma mu sɛ no mmom na ebetumi ayɛ den aboa yɛn ɛna yɛyi nyame asɛm no mmom ayɛ den ɛfiri hɔ ɛsan sɛ ɛsɛ wokyerɛ nipa sɛ Bible sɛ batakenkae tena Nyankopɔn na ase ye Yesu apɛdeɛ deɛ kyerɛsɛm no bɛkyerɛ yɛn no yɛmfa no mmom nyɛ den ɛnyɛ adwuma na mmom yɛde nneɛma ɛwɔ wiase a abɔdeɛ mfitiase Nyankopɔn de hyɛ nipa nsa no mmom na afei asɔfoɔ no bebree ɛsa de nipa adwene akɔyɛ den akɔma saa nneɛma no sɛ saa nneɛma no mmom na ebetumi ɛno ho mpae nso na ɔmɔbɔ ɛno ho mpae ne yɛbɔ a saa nneɛma no nso wohwɛ abɔdeɛ mfitiase Nyankopɔn de hyɛ nipa nsa a nipa na di saa nneɛma no so ɛnso enee mmom no ɛno mmom na abedi nipa so ɛsan sɛ yɛmfa nyame asɛm no nyɛ den ɛnyɛ adwuma ɛna yɛde Bible no to hɔ ɛna yɛkyerɛ nipa ɛkwan a nipa mfa so a obenya no ho ɛwɔ wiase nimdeɛ mu nanso wiase nimdeɛ no Bible sɛ Yesu Kristo kan ɔse nyansa a mede ma mo no ɛnyɛ wiase deɛ na mmom ɛyɛ ɔno Kristo de deɛ enti Kristo nyansa na ɛyɛ nyame asɛm na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ mu na ɛboa yɛ ma yɛtumi nante na atempɔn no so no yɛgya kyerɛsɛm no to hɔ ɛna yɛne ankasa yɛwɔ ntwetwɛdɛ ɛnante sɛdeɛ yɛpɛ enti sɛ saa ne yɛbɛkɔ so anante deɛ a atareɛ no hyɛ yɛn sɛdeɛ Awurade nam diifoɔ so ɛma a wɔhunu yɛ no atorɔ honhom
ɛbɛgye kyerɛsɛm no afiri yɛn nsɛm adwamaama honhom bɛgye kyerɛsɛm no afiri yɛn nsɛm ahonhom no bebree bɛgye kyerɛsɛm ade ntra ɛsiane sɛ kyerɛsɛm no a yɛbɛkae na yɛtumi ahunu sɛ atorɔ nyɛ ɛnti ɛsɛ sɛ metwe me ho firi atorɔ ho yɛnkae na odiifoɔ aka kyerɛ wo sɛ o atorɔ no koraa nyɛ hwee na mmom bɛgye kosua kɔkɔɔkɔ yɛ dɛ kokum wo tamfo ɛgye nnipa no ɔno ne tamfo no a wɔkɔ akoko no ɛno ne hia na ɛnyɛ sɛ ebi atorɔ bi a ɔno ti ho because ɔnka sɔfo no nka atorɔ ho asɛm nyɛ dɛn ɛnkyerɛ wo na woahunu sɛ atorɔ nyɛ na meyɛ wei ɛnyɛ mebɔ dwama ɛnyɛ mebɔ korɔ no ɛyɛ medi awu ɛnyɛ metwitwa me nnua na ntina ɛnyɛ saa nneɛma no yɛnkyerɛ ne nyinaa wɔtwerɛ sɛ but yɛnkyerɛ ɛna yɛhu na yɛnkyerɛ no nso na mmom deɛ yɛkyerɛ ne sɛ bɛgye abura mu nsuo bɛgye nkyere bɛgye wei ba saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ wiase nneɛma a ɛbɛtwa mu ayɛ dɛn ɛbɛtwa mu akɔ ɛdi yɛsra adɔfoɔ mu tie nyinaa sɛ yɛmfa nyame asɛm no mom ɛnante na yɛnhwɛ kyerɛsɛm no mfa nyɛ adwuma ɛwade hyɛ bebree ɛda samson a wɔti ne nkan abusuafoɔ ɛwade ho yɛ mmɔbɔ sɛ wokan bible paa na wohwɛ sɛ nea nkurɔfoɔ bi bɔ nyame mpayɛ ɛwade nyankopɔn mpayɛ to bi woka obi deɛ kora na wobisa sɛ wonya sa nyansa ne firi ɛnɛ saa pɔ ɛne hɔ bi wo wo sɛ ɔmode na deɛ te ho ɛyɛ deɛ kora sɛ ka ɛbɛyi so anu mpo kora sɛ ka yo yɛato no nyinaa ato nkyɛn ɛne yɛfa foforɔ so wotie kristo bi ɔbɔ mpaeɛ paa gye a ɔspɛne time ho na ɔkyi ne yam kɔ na wohwɛ mpaebɔ na ɔwura hɔ yɛnti bible no ase nneɔma wɔ sɛ yɛbisa nneɔma wɔ sɛ yɛhwehwɛ bigyina nyame sɛma hwehwɛ we don't have those things deɛ yɛnka nkyerɛ yɛ sɛ yɛnhwehwɛ no ɛno na asɔfoɔ ne asɔre bi ɛdi yɛ adwene mu mɛadɛn ɛsi so David kɔyɛ bɔne wode ka Psalm 51 ne hwɛ kɔnfa so serɛ bɔne fakyɛ ɛnɛ asɔfo bi kɔ sɛ bɔne fakyɛ kɔ ho hia ɛde na wayɛ ɔkɔhyɛ bɔne fakyɛ yesu mogya ate bibia ho nanom ne situ sɔfo ne ne sɛ ɔnyɛ sɔfo ɔyɛ demon nankasa ɔse yesu si wabɛwu ama bɔne ane sɛ wɔ sɛ bɔne sade nipa kɔhɛ ti bɔne mfa nipa kɔhɛ ti bɔne mu a saa bɔne a wotim no yesu wabɛwu ama sade ne dadaada ti sin can never take you to hell because he died nyɛ sade a yesu wuo no mfa so ne so because wɔsɛ wabɛwu ama bɔne ane da bɔne sade nipa kɔhɛ sɛ woti saa sɔfo yi nase a sade ase ɛnti abusuafoɔ hu nipa a wodi n'akyi yie sisi a baabi a kristosoma du ne wiase adu sɛ na ɔbosɛm ne abere kɔs baa ma kɛ sɛ ɔde nada ne nnɛdɛ kwan so wodi agorɔ a wobɛyɛ wadwi sɛ wonam kwan mu ti nanso wobɛhwɛ ne bible no afiri sa dada yɛbɛduru hɔ sane sɛ akwantufoɔ dodoɔ a ɔmo tu saa kwan no ne nipa dodoɔ akɔyɛ dɛn ɛkuduri ne nyinaa na ɛduru hɔ a yɛbɛhu asɛm pasa wankasa bi bi ma nyɛ ɛnti kakakraka ho ɛyɛ ho okay ɛnde wɔ sɛ yɛde a yɛda wade ase 212 ministry ɛna wabati yɛnkan ɛnyame adom yɛahyɛ aseɛ ɛyɛ discussion on the barriers in our heavenly journey a wɔde nam no so yi kyerɛ nakoa pastor richard ɛntwi ɛwɔ divine revelation baabi a nnɛ awurade deɛ bɛsi ni bɔmmɔden na kyɛ sɛ deɛ yɛaka ne na bɔmpa yɛ sɛ awurade bɛma n'asɛm atena ho bebree na wonyɛ bibi foforɔ biaa gye deɛ onyankopɔn asɛm ayɛ dɛn aka yɛmfa ho to onyankopɔn asɛm kwan ɛmfa ho nkɔto sɔfo biaa so apostle biaa so prophet biaa so evangelist biaa so pastor biaa so sɛne titifoɔ yɛyɛ asɔre mpo korɔ wɔmpɛ sɛ wodin bɛda so no ɛyɛ sɛm a ɔwɔ sɛ ɛma signal sɛ biribi ɛsi wiase ɛbɛde wo hyɛ no nyɛ ɔkɛse